Ah, abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ mo, eh, Ghanafoɔ mekyia mo, aburokyifoɔ mekyia mo. Eh, masa aba life. Mesrɛ mo ada mo subscribe ma me, Ogyam Controversial, Ogyam Fire TV, mo subscribe ma me. Na da biara no, yɛ a na meka sɛ, Yɛ a na abibifoɔ pɛ agyapadeɛ sen nnipa. Bibini biara pɛ sɛ ɔbɛyɛ yie. Bibini biara pɛ sɛ ɔbɛyɛ yie. Bibini biara pɛ sɛ ɔbɛyɛ yie. Ba wɔpere wɔpere sɛ ɔbɛyɛ yie no nyinaa na ɔnim sɛ owuo wɔ hɔ. Obi wɔ hɔ no obetumi ayɛ yie nnɛ, ade bɛkye no wawu. Obi wɔ no ɔbɛbrɛ ne mogya ani saa nam sika nti na wawu. So ɔman Ghana, sɛ yɛn mpanimfoɔ no yɛ good na wɔyɛ collect a, obi ntu kwan nkɔ bi maa so nkɔpɛ sika. Ghana ɛgye fa ahodie mfie sei ni. Ɛyɛ Ɛɛ ɛyɛ ogya controversial maba life. Na adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ wei yɛ kwaku bɔfoɔ masa aba bio. Kwaku bɔfoɔ wohu sɛ wo ho ahi aba life ɛredidi w'atɛm. Wo ho ahi aba life ɛredidi w'atɛm. Sɛ mekan mese wɔama wo ho kwan ɛna obiara bɔ wura mu. Dua ɛma ne ho kwan a ɛwoɔ dɔle mu. Mekan mese afei na wɔn bɛdi w'atɛm afei na wɔn bɛka nsɛmhunu akyerɛ kwaku bɔfo afei na wɔn bɛka nsɛmhunu akyerɛ wɔ afei na wɔn bɛka nsɛm potɔɔ de akyerɛ wɔ sɛ wɔn ankasa na wɔatɔn wɔn ho ɛna ade ama wiase wɔde ama maame wei maame agrada wɔyɛ demons Demon papapaa yɛ a wɔyɛ spiritual ne ho ne ho ohu na wo sɔfo a wokura Bible watumi ma watumi atɔn w'anim onyam ama maame agradaa ɔn sɛ nnɛ hwɛ ohun ahia ɛsɛ ohun ahia ntumi nyɛ no hwee biam ɛna hwɛ nsɛm a ohun ahi ka kyerɛ wɔ Yɛka papa kyerɛ nnipa a, mompɛ. Na aka sɛ Bible mu nsɛm biara ne nokorɛ. Mo a moyɛ sɔfo no na ɛsɛ nka mowuridi Bible. Ɛnɛ hwɛ, Bible ka kyerɛ sɛ wɔn nsa bonkum ha wa anaa wɔn nsa nifa hɔ a twa to twene no. Ebi na ɛba yi. Agradaa gyegye wo. Na ɛsɛ nka wotwa to twene na nka ɔfa ne wie. Ka agradaa nam baabi na nka so nam ne baabi. Ɛnɛ hwɛ. Maame Agrada a wokɔpɛ akyɛw yi, yɛ a yɛse menyɛ, yɛse menyɛ. Wokɔpɛ akyɛw yi, wohu sɛ wo ho ahia nya wo sɛsi a, wo ho ahia nya wo sɛsi a, ɛnɛ wɔwɔ life a wɔde redi wɔ. Kwaku, nneɛma ɛnam kwan mu ba no, sɛ woansɔre anyina a, Kwaku, w'abam bɛbu. W'abam bɛbu. Adwuma a wo ne me yɛeɛ nyinaa anaasɛ sɛ bɛ sɛ wo ne me wo ne me nanteeɛ nyinaa, medidi maame yɛ atɛm nyinaa no, ankɔsi aga. Wei ɛyɛ fresh majority ɛna wo ne me yɛeɛ. Ɛyɛ fresh majority kwaku ɛna me ne wo yɛeɛ. Bla life na amansa nyinaa hunu kwaku. Kwaku bɔfoɔ, bla life na amansa nyinaa hu. Kwaku mentaa wo. Mentaa wo so da. Watumi ama maame wei de wahwɛ fam sei kwaku bɔfoɔ. Ɛyɛ me yaw o. Ahye me dodo. Ahye me. Meka sɛ nyɛ me ya na meboa. Kwaku da hwɛ. Aburokyerefoɔ, Ghanafoɔ, hwɛ Kwaku Bɔfoɔ, nkoraa ne kura Kwaku Bɔfoɔ paa ne mmarima ne asɔfofoɔ animuonyamfoɔ a na ekura Kwaku Bɔfoɔ no, na ɛyɛ akɔ 3,000, 4,000, 5,000, about 6,000. Ɛnɛ, aburokyerefoɔ yi, mo mu sɛ papa Kwaku Bɔfoɔ sɛ, ɛnɛ nkoraa no aka no nneɛma ase no, wɔn yɛ sɛe. Sɛ mpanimfoɔ se, sɛ wonim adeɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ wonim nyansa. Na sɛ wonim kasa a, ɛno nkyerɛ sɛ wonim nyansa. Nyansa, yɛfa firi yɛ maame hɔ, yɛ papa hɔ, anaa yɛfa firi fie. Te sɛ wonni fie nyansa a, woboa, wobɛbrɛ. Woyɛ yɛ sɛ deɛ koraa no a, amanfoɔ bɛtete fa wodi so. Ɛfiri sɛ wonim adeɛ, bɛfie nyansa deɛ wonim bi. Kwaku wo kasa dɛ, the whole Ghana, the whole world, amanfoɔ tie wo kasa, wo kasa dɛ, wonim kasa. Sɛ maame agrada si gyina yɛ didi watam no, na menim sɛ wobɛhu abɛɛge sei, Kwaku. Na menim sɛ wobɛhu abɛɛge o. Deɛ ma me kasa nyinaa yɛ tenten nyinaa ne sɛ, sɛ Kwaku sɛ me ne wo mmienu hyia nkran ne yɛte kaa mu ne yɛrekɔ a, maame no video no wohwɛ, me nso mehwɛ. Menim sɛm a maame no ka fa wo ho. Maame no se wo sika nyɛ sika papa. Wokunkum nkuraa. Wokunkum nnipa. Maame Agrada na ɛhyɛ wo ho ahi kutupa. Mentwa nkontompo o. Nti na menim sɛ Maame Agrada wɔyɛ me tamfo. Kwaku yi, sɔfo mua, wo so wɔyɛ wo tamfo. Kwaku, yɛn eh, Ghanafoɔ ne aburokyefoɔ, montie biribi ye. Ɛdeɛ paa na ɛbaeɛ a wo ne Maame Agrada abom. Maame Agrada atam didi na odii wɔ no, ɛda YouTube, the end, the future, Kwaku Bɔfo, wobɛwu akɔ. Maame Agrada atam didi odidi wɔ no, ɛda hɔ. Agrada, wo so atam didi a wodidi Maame Agrada no, ɛno so da hɔ. Wobɛwu akɔ, nkyirima bɛba bɛhwɛ. Maame Agrada bɛwu akɔ, nkyirima bɛba bɛhwɛ. Eti bɔ a mabɔ mu no, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ? Bible se sɛ wo nsa benkum na ɛhaw a, twa. Deɛ ɛnyɛ wɔ bɛwɔ no, yɛtu aseɛ, yɛntwa so. Nnipa gyegyefoɔ, wɔsere bonsam. Me adwene na kura me no, kwaku, emu odu, kwaku bɔfoɔ, emu odu bruta. Kwaku, wo kasa, wonim kasa, ba w'adwene mu no, ɛmmerɛ. W'adwene mu mmerɛ. Hwɛ amanfoɔ dwadwa wɔ. Wode hwɛ o, hwɛ amanfoɔ dwadwa wɔ. Woyɛ kwaku bɔfoɔ, woyɛ video kura no a, hwɛ amanfoɔ dwadwa wɔ. Kwaku yɛ loose. Wama ho kwan. Ama ma bi abɔ awura mu. Maame Agrada me ogyam me me Maame Agrada meka meka mama ne hunu ɛka me maame wuo ka me papa wuo sɛ Maame Agrada me Maame Agrada me wotumi kura nsande m'anim ana me metumi me metumi koku abɛge ma Maame Agrada o yɛwɔ kurom ya na ɔfa lumba na ɔwɔ Royal TV ɔkɔ Maame Agrada hɔ wo sɛ bi kɔ bi Hwɛ amanfoɔ bebrebe a ɛkɔɔ maame adaadaa hɔ. Wonim sɛ mekɔɔ bi? Mankɔ bi. Maame adaadaa ha me ha me ha me ha me ha me sɛ ɔbɛma me kaa, ɔbɛma me fie. Mankɔ bi. Sɛ sɛ maame no, moment na ɔbɛkɔ maame no hɔ a ɔbɛfiri hɔ no, wogya bɛdum. Me nso mempɛ sɛ megya bɛdum. Kwaku Bɔfoɔ, woyɛ sɔfo mu a. Eti woankasa yi, adɛn na wama maame agrada nsɛm ɔkaa yɛ yi? Wama maame no ama wɔ n'ase na wankasa tu mirika gigigigi na akɔ maame agrada no ase. Kwaku, mistake deɛ wayɛ bi o. Medɔ nyame. Mistake wayɛ bi. Wayɛ bi papa. Na ɛbɛduru mmerɛ bi no, wobɛtena dan mu su. Na wobɛka sɛ meboa a. Ɛna maame agrada yɛ program a. Ɛnɛ, wɔbɔ odi a wɔbɔ odi nwenwe. Yɛsɛ wotumi fa telefon wafrɛ no, wɔsɛ o gya w'asɛm to hɔ. Maame agrada bɛtiatia wo fa ahodie so, wo ne wo yere ne wo mma. Na wohwɛ deɛ wɔpere ho. Sika wɔ hɔ yi, Sɛ wonnim nyansa a wonnya sika. Ba Nyankopɔn aboa woanya sika wowɔ din na wotumi mu ɔba basia ekukuru wo hwe hɔ no. Kwaku, me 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 nim deɛ bɛka akyerɛ wo biem. Menim deɛ bɛka akyerɛ wo biem o. Eti wo no a me me ne wo nam, me ne wo mmienu o. Ana maame agradaa kaa sɛ wabɔ me paa sɛ me mɛdidi n'atɛm. Nti tɛm bia mɛdidi maame agradaa atɛm bia no, wo Kwaku Bɔfoɔ didi w'atɛm. Na akɔtena TV no so na wokaeɛ a, word a wosu yɛ no sɛ wonsoma obiara sɛ nkɔdidi maame agradaa atɛm. Wo ne maame agradaa hyiaeɛ yɛ a yɛkeka asɛm no wieɛ no, wowieɛ no a na kwabrane asa asɔ gya agum. Kwaku, heaven yɛde nokorɛ na yɛde nokorɛ na ka ɛkɔ hɔ o. Onyankopɔn heaven no, yɛde nokorɛ ɛna ɛkɔ hɔ. Na yɛnyɛ yɛnyɛ obi amena ɛntumi anwene ne wo sɛ maame agradaa. Yɛnyɛ obi amena anwene ne wo sɛ maame agradaa. Sɛ ɔba a, wɔnante a na wɔhuri hwondwondwondwon sɛ adanko a wɔahura tɔ nsuohyeɛ mu. Asɔfofoɔ mu kurom nyinaa so maame agradaa. Asɔfofoɔ mu kurom nyinaa so maame agradaa. Sɛ tumi na wɔkɔgyeeɛ no, tumi na wɔkɔgyegyeeɛ no, sɛ maame agrada wɔ kampo no mu bi, ɛna yɛde mo tumi no nyinaa ma maame agrada a, menim. Kwakubɔfoɔ, wo deɛ mansusu saa o. Fi sɛ menim sɛ menim sɛ me mede me ho bɔɔ hɔ no, na menim sɛ mede me ho atwene baabi papa. Sɛ na menim sɛ nsuo bɛtɔ abɔ me. Nokorɛ ne ka den paa, nokorɛ ne ka den. Baa sɛ wobie w'ano ka nokorɛ a, ɛdɛ papa. Sɛ wobie w'ano na woka nokorɛ a, ɛdɛ papa. Kwaku bi nti ɔbɛnyɛ kwasia o. Me ne wo nante yɛ, mahu deɛ ɔyɛ maa me. Ba me se, me papa no, medɔ wo. Ɛso hwɛ, sɛ sɛ animguase a wagu wo ho. Pia bɔnten na yɛntie w'anum asɛm ne yɛnhwɛ adeɛ. Ah, ana wɛde abɛka no sɛ, ɛɛ, ɛnɛ, ɛɛ, maame no, ɛɛ, ayi, ɛɛ, ayi, ɛɛ, yɛmfɛ sɛ, maame agradaa, ɛɛ, Patricia, Patricia, ɛɛ, Patricia, na menim sɛ wɔsakraeɛ no, menim sɛ na wobɛdi kan afrɛ me. Metwɛtwɛtwɛtwɛ manhu kɔ. Ah, kwaku. Akora wɔ 18 years kora nkasa saa. Nti maame no, nti wofiri sɛ maame no sakraeɛ no, na atwɛn maame no kɔɔ maame no, na ɔne ne ntam dwo. Na ɔne ne ntam go. Hwɛ nsɛm a ɔtɛw TV so ɔka kyerɛ maame no. Hwɛ nsɛm a me so meka kyerɛ maame no. Te sɛ wo ne maame no abɔ mu o. Me, mɛyɛ dɛn? Monka kyerɛ me. Ghanafoɔ ne aburokyefoɔ, monka kyerɛ me. Sɛ mewu nna a, Kwaku Bɔfoɔ, wo ne maame adaadaa na aku me. Sɛ mewu nna a, maame adaadaa ne ɔbɔfoɔ na aku me. Ɔbɔfoɔ, wamma yɛ disappointed. Mede ho yaw bebrebe o. Mede ho yaw bebrebe. One, wonim kasa. Amanfoɔ pɛ w'asɛm. Nti ɛnnɛ, wobɛyɛ dɛn? Kwaku, mɛbɔ asɛm wei mɛbɔ so akɔpem sɛ woba bɛyi wo ho ano. Ɛnyɛ saa a, ɛyɛ war to war. War to war. Ɛna yɛbɛka ho asɛm. Me memfa trend nyɛ hwee. Memfa biribi anyɛ hwee. But abusa ho sɛ, sɛ woyɛ video a, yɛahwɛ comment no ase. Woyɛ video hwɛ comment no ase. Kwaku tra ase hunu sɛ wagu wo ho anim ase. Wankasa no, firi asɔfofoɔ na mu ne wɔ kurom yɛ nyinu nyinaa ne apolisifoɔ ne ayi ministers a wo na mu yɛ nyinaa yɛ firi sɛ adeɛ a woyɛɛ no sɛ ɛyɛ ma wo deɛ a fa ɛyɛ ma wo deɛ a fa. Kwaku wonim bua na wowɔ wonim respect a na wokura wo. Ɛsɛ wo respect na ekura wo no. First wo respect na ekura no. Na yɛ 4000 something. Na 5000 na 2 billion something na ekura wo. Ɛna hwɛ wo fans no akasa yi. Kwaku yɛ loose. Kwaku yɛ loose. Obi anka ho asɛm papa. Ɔba wei, maame maame gyimi maame gyimi fo wei, ɔba wei gyimi fo wei. Moma wɔn nlo nnwom no ma me. Wai, mo nlo nnwom no ma me. Ɔba gyimi fo wei. Yɛ ɔbaa wei yɛ asɛm yɛ sɔn ɛnɛ kora ɛnɛ ɛnɛ yɛkasa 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 kora no wɔne big ɛkɔ kora wɔ problem. Maame grada to nipa ɛnɛ wo nkora no a wɔn firi wo nkyɛn ne nyinaa obi anka ho asɛm papa kwaku bɔfoɔ kwaku me deɛ meba wo nkyɛn no nyɛ sika nti na meba ayɛ o nyɛ agyapadeɛ nti na meba ayɛ o bɛn ne nguaseɛ no a na maame no egu no ɛna na mpɛ sɛ me sɔpɔtɔ ɛna tuo twaeɛ. Na tuo twae wiei a, na wo nkura no nyinaa kɔɔeɛ a, wo nso woakɔtoa no. Kwaku da yɛ abɔ mpaeɛ wate. Kwaku bɔfoɔ, woda abɔ mpaeɛ. Sɛ Nyankopɔn na kura wo deɛ a, woda abɔ mpaeɛ. Na wo mu ayɛ ha. Wo mu ayɛ ha. Wonim amanfoɔ adwa wɔ, Kwaku bɔfoɔ, wonim amanfoɔ adwa wɔ. Wonim amanfoɔ adwa wɔ. Amanfoɔ adwa wɔ papa. Sɛ wɔn hu sɛ nnipa bi amfiri wɔn mu biem. Na mimi kɔdidi maame agrada atɛm. Na nso didi ka maame agrada atɛm. Yɛn mmienu nyinaa nim sɛ maame wei wɔyɛ demon. Na afei deɛ mehu no ano na ɔno wo no panyin no a me no sɔfo mua no a Onyankopɔn de ne tumi ama wo sɛ sɛdeɛ sɔn no ho mu na ɛwɔ mu deɛ wɔn papa no wowɔ dwane akɔtoa kɔmfo kwasiabaa wei. Eti me no a me wugo dwane to ano no, yɛ a wodwane to ano no, eti me mɛyɛ dɛn? Na wie yɛ na aba. Na wie yɛ na aba. Kwaku mu oni na hɔ. Mu oni na hɔ papapapapapa. Mu oni na hɔ papapapapapapa. Kwaku, woyɛ lusu. Kwaku bɔfo woyɛ lusu. The whole Ghana, the whole world. Obi anim sɛ me wɔ gyam me na meka wo kwaku bɔfo akyi. Ah, na me kura me ntu me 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 tuo me ne tumi me ne wura ɔbɔ me ho ban. Me kura me ntoma ndane akɔtoa maame no. Sikasɛm o, ahokyerɛ mu o, sraa menam mu. Ahokyerɛ, sika mu o, hia mu o, menam mu. Na wo a wowɔ sika no a wo sɛ biasɔn, wowɔ dɔm no, ɛna wodwane akɔtɔ maame agradaa. Ayi kwaku, woayɛ mmerɛ papa. Kwaku bɔfoɔ, woayɛ mmerɛ. Yɛnyɛ dua bi amena mu ammɔ wo. Sɛ kwan bɔnfrɛ. Kwaku, ade a wayɛ no, Onyankopɔn bɛbusa wo. Onyame bɛbusa wo. Mete mete nkra kaa mu na mekɔ na meba na mekɔ na meba. Baabi a sɛ medidi kura maame agrada nie. Metu mirika maame agrada nie. Mekɔ private maame agrada nie. Amane a mafam nie, esu a masu no wiase sila no, deɛ meteɛ na meteɛ. Na deɛ panyin ano ne kɔko awu a, nkorankora mu di akyire mo bɛyɛ dɛn? Sɛ sɛ maame no wɔkura wo dua mu. Maame no nyɛ program bi a wɔde wɔyɛ. Wɔmfa ho, wɔmmu, wɔmfa ho nyɛ hwee. Wɔmfa ho nyɛ hwee. Me deɛ da bi a meka o, meka papa ɛna meka, menka bɔne. Wɔn a wɔn maame agrada hɔ nom a sɛdeɛ sɛ wɔn di nkontompo akɔma no no yɛ sika. Kwaku bɔfoɔ, me ɔmanfoɔ nim sɛ me me nana me maame agrada di w'atam a me nana me koma wo. Maama wo nkyɛn anka kyɛ sɛ mɛm sika da. Mekɔ a na woyi kakra ma me nam da hyɛ mbotom. Kama amansante deɛ wɔyɛ me. Nyɛ hɔ na meka. Nti menim sɛ ogya ho deɛ, mewɔ ɔsɔfo bi a sɛbi yɛ sɔn, mede me ho atwe n'ano. Na sɛ menim sɛ wonhu saa, na nka mema wobɛdii me m'akyi, na nka medi anim. Sɛ na menim sɛ wonhu sɛ yi a, nka me medii kan, na nka wobɛdii m'akyi. Kwaku, yɛmfa ahunahuna nkɔ aprekansi ma afie o. Yɛmfa ahunahuna nkɔ aprekansi ma afie. Wo deɛ aburokyerɛfoɔ ne Ghanafoɔ, yɛnhwɛ ade koro nti a Kwaku bɔfoɔ kɔ maame agada ɔka kyerɛ ne sɛ wɔpa ne kyɛw. Mom yɛnhwɛ ha. Wo deɛ mom yɛnhwɛ ha o. Sɛ Kwaku bɔfo kɔ maame agrada wo sɛ maame ei, deɛ asi biara fa kyɛ me, ɛyɛ bonsam ɛba saa, me deɛ me no, menkɔbɔ obi apaa, ana me deɛ mesrɛ me nsa biasa, me deɛ menka sɛ obi nkɔko ma me. Kwaku na woka saa asɛm wei no, wo, ɛfata wo, ɛkɔ w'ano. Ɛkɔ w'ano. Ɛkɔ w'ano. Kwaku bɔfo yi ɛkɔ wano. Kwaku so wame kasa me me nya wo nɛ enya wo kyena. Ɛnɛ wobɛmi ahwutu me. Wobɛmi aku me. Kwaku wadwene nkora adwene. Maame maame agrada firi busa me sɛ wogyam wogya me hia wo wogya me hia wo wogya me hia wo me maame me mu no. Memfa no nyɛ hwee. Ɛna maame agrada wɔ mu atɛn. Ɛna heaven kwan no maame agrada wɔ nim baabi ɛda. Agrada nim baabi a heaven kwan da. Ɛnnim sɛ wɔwu ɔbɛkɔ heaven anaasɛ wɔnkɔ heaven. Na wo sɔfo mu a wokura Bible. Wo se, maame ebe paa kyɛw. Mesrɛ bɔne bi a mayɛ bi afa kyɛ me. Na abonsamfo na ɛyɛ saa. Abonsam na ɔne hwan? Kwaku. Ɛnyɛ ma menka nsɛm. Ɛnyɛ ma menka ɛnka nsɛm kwaku. Ɛnyɛ ma menka nsɛm. Kwaku ade na woyɛ ade na woyɛɛ no yɛ maame agaadaa no a wose sɛ mene maame agaadaa koraa bɔ mu a wobɛhu yɛfiri hɔ nom a na ɛ yɛamanfo asɔ asɔgya agum. Kwaku sɛ yɛde yɛde ne korɛ ne kɔ heaven anka heaven bɛbɔ wo. Wotwa nkontompo kɔ wotwa nkontompo dodo. Wotwa nkontompo. Kwaku me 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 ba wo kampoɔ me ba wo kampoɔ nom no na ebuo bi a ɛsɛ biara mede ma wo. Maame no yɛ biribiara ɛde di wata yɛ biribiara no a me wonka sɛ menyɛ video so a meyɛ. Meyɛ nso so a wokamfo me. Fi sɛ menim sɛ woyɛ sɔfo a Onyame asra wo ngo. Menhwɛ ma ɔbaa fum wei a sɛ bi so wɔkɔ a na ne to kyinkyin sɛ bayerɛ a yɛtwitwa a yɛbɛkyeɛ. Punch! Punch! Ɔba wei a ne to kyinkyin sɛ bayerɛ a yɛtwitwa a yɛbɛkyeɛ no, menhwɛ ma ɔba wei ɛmfa w'anim nyɛ fam da. Nti mesɔre gyinae. Punch! Sɔre a mesɔre gyinae, sɔre a mesɔre gyinae nyinaa no, ayɛ foolish. Ogyam Ayɛ fire! nkwasasɛm ama me. Ɛsɛ menam koraa sɛ mesuro. Ɛsɛ ɔne maame agrada akɔyɛ sɛ yi. Te sɛ nɛ mawu da hanom mu a, hwan na aku me? Ɛyɛ wɔn na ɔmɛku. Hwan na aku me? Ɛyɛ wɔn ogyam. Abrɔkyɛfoɔ ne Ghanafoɔ wiase nyinaa montie. Ogyam obi ma agrada akɔte sɛ bayela obetwitwa ɔmɛkyeɛ. What a punch. Report to Madam Pare. Sɛ owu a Reverend ɔbɔfoɔ ɛne agrada na eku wɔ. Ogyam kɔ. What a punch! Kwame Kuma kwakubɔfoɔ nyinaa ayɛ nkwaseasɛm. Piaw! Ayɛ nkwaseasɛm. Ayɛ mmoasɛm ama me. Kwaku yɛmfa sika yɛmfa sika na kɔ heaven o. Dabi. Yɛmfa kasa a wonim kasa na kɔ heaven. Dabi. Yɛde tirimupɔ ne adwempapa ne sɛ obi yɛ biribi ma wo a kae ɛne yɛde kɔ heaven. Piaw! Ntwitwa wo nua nantin. Ɛnyɛ onua hɔ bere bɔne, ɛmo ani mmiri wɔ bi. Na Bible no na ka kyerɛ sɛ, sɛ wofi sɛ gyegyefoɔ no haw a, ɔgyegye nipa gyegyefoɔ sere bonsam. Wofi sɛ wɔhaw a, twe wo ho. But ɔbɔfoɔ no wantwe ne ho Yesu owuram. ɔbaa wiase no, Ogyam bonsam owuram. gyegyee no. Bonsam ɔyɛ nipa. Sɛ Yesu yɛ nipa no, sɛdeɛ Yesu yɛ honhom no, saa na bonsam nso yɛ honhom. Ɛgya dɛ na Yesu wantwe bonsam amfa no ammata ne ho sɛ, me deɛ medɔ nipa. Obi a ɔbɛgyegye wo bia no, m'ani mfiri w'akwan mu, na sɔ susu mu na me. Deɛ maame agradaa yɛ no nyinaa, deɛ wɔyɛ nipa yɛ no nyinaa no, watumi amoto, watumi ehu atumi abɔ wo ama wadi mmirika kɔ maame no hɔ. Sɛ sɛ ebedu mmebi wɔso no, wobɛkɔ nsu ama no. Ogyam fire. Na hwɛ ekura so a wobɛwɔ ne fufuo. Na hwɛ adeɛ a wɔpere ho. Piaw. Animguasɛ no ɛba. Wɔn deɛ sɛ ohun ahi yɛ wɔn. Wɔn a ogya mu Wɔn sɛ nsu sɛ deɛ no. ohun ahi yɛ wɔn. Sɛ ohun ahi bɛyɛ video. Hwɛ nsɛm a ɔka kyerɛ wɔn. Hwɛ nsɛm a ɔka kyerɛ wɔn. Ɛfa ɛfa deɛ woyɛ ho. Hwɛ deɛ ohun ahi ka kyerɛ wɔn. Ɛsɛ ɛkwan bɛda wo ho ayɛ sɛ wɔba a wawo a wawo foforɔ a wanya nsuohyɛ miamia n'aseɛ na n'aseɛ abie no saa na wo so wabie wabie motia kora bɛtumi de wadi agorɔ akwakofoɔ kora bɛtumi de wadi agorɔ kwagubɔfoɔ wopɛ kasa dodo wokasa dodo yɛafrɛfrɛ asɔfofoɔ nyinaa bisa wɔn sɛ wɔn na pɛ kasa first na wonte saa mene wo hyɛm kasa sɛ papa yi obi ka biribi a nsusɔ so mfii no yɛdii Wakasa kasa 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 ama nnɛ sɛdeɛ so wotu nyinaa te. Na amanfoɔ bɛkɔ so de adi waa. Amanfoɔ bɛkɔ so de adi wo. Sɛ wo adwene papa ni papa kɔbu adwene papa ni wo tirim. Wo sumaa ne sɛ wo ne obi nante kakra bi na ehu kakra bi a na wayi nipa no ama. One two one two three na wayi nipa no ama. Ehu deɛ bɛyɛ na wayi nipa no ama. Ɛbɛyɛ na wayi nipa no ama. Nipa no ba nkyɛn wanto mmiɛnsa a na ne ho afono na wayi n'ama. Ghanafoɔ nsɛdi saa nneɛma nsɛm boa a Ghanafoɔ nsɛdi saa nneɛma wɔ kwaku kwaku bɔfoɔ no ka beboa a sɛ kwaku bɔfoɔ yɛ nipa bi a sɛ biasɔn wɔdɔ nipa nipa ho mfono no a ka kwaku bɔfoɔ the whole asɔfofoɔ no nyinaa nka wɔ nipa sen wɔ biara. Kwaku Bɔfoɔ nante 1 2 na wayi wama. Me ne Kwaku Bɔfoɔ nanteyɛ. Mumu sɛ Kwaku Bɔfoɔ sɛ me me sɛ mehunu sɛ ne nɔmba ni a Kwaku Bɔfoɔ Kwaku Bɔfoɔ bɛfrɛ me a wɔfrɛ me si obi so ɛna ɔne makasa. Ne nyinaa mampɛ aba. Ɛnyɛ me ya. Me kote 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 a ɔsɛ maame yɛ mepa akyɛw. Kwaku, I beg you. Ɔfrɛ si obi so na ɔne wakasa. Na ɛkyerɛ sɛ wode wonyɛ nipa, wondeserve sɛ wobɛnya ne nɔmba. Ei! Iti nyamesom pɛɛ ni. Yoo. Obi a ɔkoma wo, ɔndeserve sɛ ɔbɛnya wo nɔmba. Na woyɛ hwana? Yoo, me deɛ, meyɛ analysis. Ogyam kɔ. I beg you. I beg you. Adeɛ a wadwene no, wadwene 18 years, 18 years adwene pa no papa kogu bɔfo wadwene no, 18 years adwene ɛna wadwene no. Sɛ woni mu a. Adwempɔne. 18 years adwene ɛna papa kogu bɔfo wadwene no. I tell you, asɛmpa na asɛmpa na meka kyerɛ no. Ɛyɛ ampa. Onyankopɔn bɔɔ ne wiaseɛ no, bɔne wɔmpɛ. Obi a wagyimie wɔmpɛ n'asɛm. Obi a obi a onim nyansa, ɔbɛfa ne trenee, ɔbɛfa n'asɛm asua ana Onyankopɔn wɔpɛ. Nti sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wosi Nyankopɔn na somaa wɔ, menyɛ sure sɛ papa kwaku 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 bɔfoɔ Onyame na somaa wɔ. So Onyame na somaa wo paa, ka deɛ woyɛ no ka wonyɛ. Ka wonyɛ da. Ɔbaa wei, ɔbaa wei a ne ntaadeɛ nyinaa, wahyɛ ntaadeɛ nyinaa ɛbrenke brenke sɛdeɛ wɔgyina ayi ayi disco light ase a wɔresa. Ɔbaa wei a ɔba maame adada no wɔne hwan? Ɔyɛ hwan? Ɔbaa gyimifoɔ wei wɔyɛ hwan? Kuraseni ba wei wɔyɛ hwan? Mumu sɛ maame dada sɛ ne mma no ɔwo wɔn nyinaa no wɔne ne kunu na wɔwo no. Mumu sɛ. Dabi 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 dabi. Maame dada mma no ɔwo wɔn no ɛma ayalefo ne ne ba panyin pa yɛ ɛyale up to now ɔma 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 to ne kyɛn ɔma to ne kyɛn. Wabɔ dam. Sɛ akwa ne ho ntɔ no. Watɛm ama maame wei abrawo TV watumi ama maame wei abɛtɛ ne TV so akeka nsɛnhunu sɛ YouTube saa ama akɔ fam. Ɔtabɔyɛfo kwakubɔfoɔ. Yakoba maame agrada fie kɔhwɛ ne mma no nyinaa yɛ ayarefoɔ. Ɔba bɛsi a obɛdwale a wɔde spray na egu n'ase spray tu spray gu n'ase saa emiamia gu n'ase saa na ɔmiamia gu ne widie ne mmɔtom saa na ɔfa atade ahyɛ. Punch. Ɔba wei ama no awe no. Punch. Kwaku Comantes. Papa kwaku bɔfo Comantes. Ne kɔ srɛ bɔne fakyɛ. Na adeɛ a wayɛ no, wagu wɔte wɔkyitaafoɔ gu n'anim ase paa. Wɔkyitaafoɔ anim wɔkyitaafoɔ no wagu wɔn anim ase paa. Sɛ me me no me no me no a me no na me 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 koma ma me koma wɔ no a na maame aga de didi watam no a me koma wɔ no. Sɛ sɛ wayi masi nkyɛn ama Ghanafoɔ nyinaa ne wiase nyinaa hu sɛ me adeɛ a meyɛ no magyimi. Menim nyansa. Menim deɛ na meyɛ. Deɛ na meyɛ ma ɛyɛ nkwaseasɛm na meyɛɛyɛ. Kwaku, wonim deɛ ɛba wo so ɔn, wahyɛ dadeɛ kyɛ. So wankɔ mante sɛ nkɔbɔ mpayɛ. Wankɔ mante sɛ nkɔbɔ mpayɛ paa ansa ɔbɔ ne fakyɛ a. Kwaku menyaa wo, medɔ nyame. Kyɛ wo kume. Kyɛ wo kume, medɔ nyame. Ogya mu nyɛ hu yɛ wate. Kwasiaba wei. Kwasiaba wei. Yɛ asɔfofoɔ no a wɔkɔhyia maame agradaa ɛyi mpɛntɔ gu sɛ maame maame agradaa sakra maame agradaa yɛ holy no. Ɛyɛ kii ɛyɛ kii. Mo nim nyansa. Ɛno deɛ ɛyɛ kii. Saa asɔfofoɔ no ka sɛ maame agradaa sakra no mo nim nyansa. So ɔsakra a ɔba sɛ nipa sakra a eti wo de waa monhwɛ monhwɛ yɛ bea na wɔbɛtɛ social media kasa ɛde di amanfoɔ kunum atam amanfoɔ yɛ dɛm atam no so asakra a Agyimifoɔ ne wɔn a wɔnnim nyansa ne nkwaseafoɔ ne mmoafoɔ na ɛbɛsɔpɔto Maame Agradaa. Wɔma Maame Agradaa yɛ wɔn atwetwe wɔn kura no nyinaa sɔre asɔre mu wɔn kura no nyinaa ama wo kwabrane mu a wɔasa atwetwe wɔn kakra nkakra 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 abɛduru ne camp. Bie wano ne kasa meyɛhwɛ. Bie wano ne kasa na obiara ntie bi. Animguaseɛ papa Kwaku Bɔfoɔ. Akwaaba. Akwaaba oo Kwaku Bɔfoɔ. Deɛ meyɛ ma wo nyinaa no, wamma yɛ wamma yɛ kwasea. Sɛ me megya video no yɛ a, kyɛ wo waba waba life abɛka biribi ɛwɔ mu. Kwaku medɔ nyame ɛna kyɛ bi a woku me deɛ. Wobɔ paa meyɛ kume. Ɛdɛ meyɛ nyinaa deɛ na menya firi mu. Ntɔkwa a mekɔtra GHPH koyɛ, mekɔtra baabi koyɛ, mekɔyɛ biribi akoyɛ. Yɛ a me ne wo mmienu di, yɛn mmienu te kaa mu, yɛte TV so a yɛko di maame adaadaa tam. Maame no, nim sɛ woyɛ sɔfo. Onyame na asra wo ngo. Sɛ na menim sɛ Nyankopɔn de kreton na ɛsra wɔ, anaa nkuto na ɔde sra wɔ. Me a menni tumi bia no a menam wo kwa no koraa no, agradaa wei ntumi nnyina m'anim. Ɔba a ɔtena akonnwa so a na ne to afɔ. Maame Agada baabi a owuraeɛ no, ne ho wɔno gye na ɔgye n'ani kwa, ne ho ntɔ no. Na Maame Agada mɛtena wɔ akonnwa so seconds na wɔnkɔ. Ayɛ sɛ pipe a ɛliikie no, watena ma maame wia awɛn ne wo. Ei, na kurom yɛ wɔ asɔfofoɔ wɔ hɔ. Kurom ya, yɛwɔ asɔfofoɔ wɔ ha deɛ. Sɛ wɔn mu kasa gyegyegyegye nyinaa yɛ asɔfofoɔ, na wɔn mu yɛ din no na ɛyɛ asɔfofoɔ. Kurom ya, ɔman Ghana, wɔn mu yɛ din no na ɛyɛ asɔfofoɔ. Sɛ wɔn mu kasa kasa gyegyegyegye nyinaa no, sɛ wɔn nyɛ asɔfofoɔ. Wogya baabi ka kyerɛ kwaku bɔfo, wogya baabi ka kyerɛ sɛ obi ntumi mfa wɔn nhwɛ da. Ɔba bɛsɛ na ayi ne nam mpaboa de atwa wɔn ani so no. Sɔre mi hwɛ. Kwaku kasa dodo. Kasa dodo. Na ade a wayɛ no, Onyame ne wo bɛdi. Menka hwee. Mede me nsɛm nyinaa ma Nyame. Sɛ me, sesei no, gyinabea a megyina no, menim sɛ menni sɔfo biara, anaa mennim obi a metaa n'akyi. Wo Nana Kwaku Bɔfoɔ, wo na na metaa w'akyi, ɛna nnɛ, wayi me baako ama me. Mpanimfoɔ kan sɛ deɛ ɔne wo didie na ɛwe wo nam. Deɛ ɔne wo didie na ɛwe wo nam. Aboa bi bɛka wo a, na afiri wo ntoma mu. Enti me meba hɔ nom a me ne wo nam nyinaa, me ne wo kɔ na me ne wo ba no nyinaa no, sɛ na me, wobɛyi me baako ama me. Nkora ne kɔ no nyinaa, wɔtwe wo nkora ne kɔ nyinaa, sɛ na yɛ wo fɛ, ne w'ani agye. Ɛna wo panyini kwabrane, wo so watwe wo saa dɛsɛdɛsɛdɛsɛ, ɛna wakɔdu ne kamp hɔ sesei. Ɛsɛ wokɔ kamp hɔ no no, na deɛ na woka twi no a, na ɔno nso, gɛɛ no a na woka twi no a, na ɔno nso ka borɔfo no, ɔno nso wɔ kamp hɔ bi. Nti mo mmienu mokɔ akɔhyia maame agrada wɔ kamp hɔ. Wokɔ maame agrada camp hɔ sɛ wokɔyɛ akora a anaa akɔyɛ sɔfo wɔ hɔ anaa akɔyɛ deɛ kwaku ɛmfata wo na adeɛ a wayɛ no menhu kura nkyerɛ wo da na menhu kura nkasa ho da busa wo yere sɛ wapɛ kwaku bɔfo yi busa wo yere sɛ adeɛ a woyɛeɛ no ɛfata wo anaa yɛ animguaseɛ ma wo kwaku na menim sɛ manya obi manya baabi de me ho atwene o Na me nso menya baabi de me ho atwene. Broni ka biribi sɛ you are ca you are you are meda bi koraa yɛn borɔfo no mente you are coward. Yɛ yɛka ne sɛn you, you, you are coward. Sɛ coward no ɛyɛ animguaseni obi a ɔyɛ animguaseni animguaseni you are cow you are coward. Kurom yɛ hɔ na nim sɛ na meta wakyi. Me se, maame adaadaa me, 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 me nso ne nnɛ, na me nso ne kyena. Me mu ne sɛ wɔyɛ nipa, na me mu ne sɛ wɔyɛ wɔyɛ nipa wɔ wɔyɛ wɔyɛ aboa koraa ma me. Wɔyɛ aboa koraa ma me. Wɔyɛ aboa koraa ma me. Maame adaadaa yɛ gyimifoɔ ba koraa ma me. Adɛn na wogu wo ho anim aseɛ? Kwaku ei, sɛ nka woyɛ video bi mu a, ɛhwɛ comment no. Yɛka nkwasasɛm kyerɛ wo papa. Kwaku me ne wo nanteɛ wanta 100 million ama me o. Wanta 300 million ama me. Papa bra bɔnten. Nnipa no nante wantu ano apaa no. Nnipa no nante wantu no apaa no. Wonam asɔre dan mu a woyɛ gaga na maame wei me ne no bɛtwe maame wei ɛna me me asɔre dua mu maame wei mɛkyerɛ ne nyansa mɛma n'aba fam mɛka n'ano atom ɛna hwɛ wɔn na aka wɔn atom deɛ na woyɛ no nyinaa maame no aka wɔn atom wayere wo to ayere w'ano kasa meɛ ntie kwaku saa gaga nyinaa woyɛ kwa Woyɛ kwa. Wɔmmerɛ. Yɛnim sɛ wɔmmerɛ sɛ yɛ a. Kame ma kame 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 ako na anka yɛkɔ no. Anka me ka wodi m'akyi sɛ yi. Na anka me medi anim. Ako yɛkɔ no. Wowɔ wowɔ mmerɛ ana wabɛdi anim ana yɛkum. Te me wɔ gya mɛyɛ dɛ. Kwaku. Mpɛ wo ho asɛm na ɛma social media bio. Ada mehu sɛ wɔba social media no, papa kokubofoɔ. Ada mehu sɛ wɔba social media no, ada no wobɛhunu. Ɛnna baabi a mehyɛ bia wobɛmi abɛku me. Wobɛmi abɛku me. Wobɛmi abɛku me. Ɛnna mebisa mo, aburokyefo ne Ghanafoɔ yi, mebisa mo sɛ, kwakubofoɔ na ne nkora no wɔyɛ sɛn? Kwaku ka, wɔn nkora no asɛ wɔn akasa yi. Wɔn kura na wɔn akasa yi. Sɔfo a sɛdeɛ sɔ sɔfo a wosi soɔ wo ne nkora nkora nko ara na adi agorɔ saa ɛgye wonkɔ panyin bi hɔ anaa wo ne asɔfofoɔ mpanimfoɔ no bi ntra ase na wɔn wɔn ne nkasa ɛna nkora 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 nko ara na kwaku bɔfoɔ ne wɔn di agorɔ sɔfoɔ ne nkora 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 di agorɔ na wo ne nkora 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 di agorɔ no saa nkora nkora no wɔn na bɛmo adwene. Adwene papa bɛn na nkorankora wɔ? Yɛ ahwɛ asɔfofoɔ asɔfofoɔ no. Yɛ ahwɛ. Prophet one, wotim sɛ wɔne nkorankora nkorankora adi agorɔ. Sɔfo bɛdu kɔ bi, wohu sɛ wɔne nkorankora nkorankora nkora adi agorɔ. Wɔn nkorankora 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 nkora na wɔne wɔn di agorɔ. Ti na kwan bɛda wo ho no. Sɛ nneɛma hwie gu a, ɛno nkyerɛ sɛ asɛe. Nneɛma hwie gu a, hyehyɛ ne yie kwaku. Hyehyɛ no yie. Na nyansa ɛnyɛ sika, nyansa ɛnyɛ agyapadeɛ, nyansa ɛnyɛ kasa, nyansa ɛyɛ adwene. Amanfoɔ nim sɛ me ne wo mmienu ɛna Maame Agrada bɛkaa. Last, Maame Agrada edi w'atɛm no, Woka kyerɛ amanfoɔ sɛ, ee, ogyam bɛba, ogyam, wowɔ he, bla life, ogyam, bla life. Nti no, woka sɛ ogyam bla life, ogyam bla life a, maama no, na ɛdeɛ na na asi. Sɛ wontoto yɛ, wonyɛ wo ntoto yie. Kwasiaba wei a nsuo nka ne ho da a, sɛdeɛ sɛ fi so osi so a, wɔsɛ wɔnyɛ sika koraa no, wɔmfa nsuo nka ne ho da. Mumu sɛ agradaa sɛ, dabɛ paa no, wadwale paa hohoro ne ho sɛ nsuo nie. Yɛ ne kunu gyimifoɔ bɛrima kwasampanyi kwadonto zamlamani bɔdamni wei na ɔma ɔbɛ yusu no sika a wobɛdie nti bɛrima sika a wobɛdie nti na ɔma agada gyimi wa bɛwale no ɔyusu bɛrima gyimifoɔ kwasia bɛrima na monim sɛ saa nneɛma no nyinaa no last minute mobɛwu akɔ last minute mobɛwu akɔ na atemmuo no na mobɛhunu atemmuo no na mobɛhunu mo nkwasia sika no a mote ɔman mu a mopɛ a yɛka kyerɛ mo a mo se meyɛ nka ɛnɛ sika akɔyɛ chase a chase ɛnɛ asɔfofoɔ ne ewiasefoɔ ɛpɛ sika ɛnɛ sinifoɔ ɛne ɛyi ɛpɛ sika wonni bi a obi apɛ sɛ obi a ehu sɛ yes wɔwɔ hɔ gyimi agada wayɛ yɛ a obi kyɛn sinsi wo fie o Kwaku bɔfoɔ na ɛbɛgya ne ho ama nyɛ me wɔ gyam. Kwaku bɔfoɔ na ɛmmerɛ ɛna ɔgya ne ho ama wo. Asia wɔba wo tɛn kodwo so na wotoafo. Ɔkwaku bɔfoɔ na ɛbɛtuma agya ne ho ama wo. Ɛnyɛ me. Don't trespassing. Ɛma me side koraa. Ya wosɔ kwabɛ gada wosɔ da wosi kwaku bɔfoɔ ɛna aba me paa. Kwaku bɔfoɔ na ɛmu ɔgyam didi matam. Ɛne kwaku bɔfoɔ abɛka wo ho. Moayɛ wan ataa ne ataa gengenga ataa ne ataa gengenga sɛ sɛ ɔbɛka ho sɛ la mede di watam eti ka kyerɛ sɛ kwaku bɔfo no abɔ mpaa wɔnum sɛ taa taa agada wɔnum sɛ taa wasiabaa wɔba wokɔdi wokɔdi abɔnten a na sɛ deɛ so wode deɛ aka no abrɛ wo kunu wodrɔs ato wodrɔs to atete sɛ deɛ ɛbɔ otuo Punch. Sia. Ɔkobɔfoɔ na mmerɛ o. Me menyɛ mmerɛ. Onyame na ɔbɔɔ me no, wɔbɔɔ me yie. Wammɔ me nkwaseabɔ. Akoma na ɔde maa me no, wɔma me dɛnkyɛm akoma na ɔsono akoma na ɔde maa me. Ana ayi ayi pɔnkɔ akoma na ɔde maa me. Agada wotu sɛ wotu mu wɔ no mu a na bɛtɛn wo tɛndɛ TV so na wokeka nkwasiasɛm fa wo ho di. Wo fo kwasiaba te sɛ wɔ. Wo fo wate. Mene wɔnum. Asia, me video a, me video a bɛtra sɛ wɔgyima kɔ wiafo, wɔgyima kɔ wiafo, wɔgyima kɔ video no wotɔe, wotɔ no 100 million. Ɛna star bi a, star bi a ne nan keka bom sɛ ayi adanko a sɛbi sɔn fidie yi na wɔntumi nturu mika, wɔn nso bɛgye sika ba na wɔde yɛyɛ na wɔde trende. Na trende a wɔtrende no nyinaa no, wɔgya wɔwuo wɔ hɔ. Trɛnde a mo trɛnde nyinaa no, mo agye owuo wɔ hɔ. Nnipa bi wɔ no wɔgye n'ani na wɔgyimi na wɔde nkwasɛm a yɛ na wɔagya owuo wɔ akyire. Hwɛ! Onyankopɔn, wɔyɛ good brutal. So Onyankopɔn ammɔ wu a, ka bi ogya nka bɛyɛ me ya papa. Onyame ammɔ wu a, nka bɛyɛ me ya. Sɛ mopere deɛ wopere Maame Gada wopere Kwaku Bɔfoɔ pere ne saa staffo no bi pere Jimmy pere nyina no last minute ɛyɛ fam na ɛbɛkɔ akɔhyɛ. Yɛ mo nsua nyansa kakra. Yɛ mo nsua nyansa. Momma mo adwene mmra mo ho so sɛ wɔwuo wɔ hɔ. Na mewu kura no a mekɔ he? Mo na mo sɛ atemu wɔ hɔ. Mo na mo sɛ heaven wɔ hɔ. Te sɛ wowu wobu wobu obi apɔ na wogye ne sika na wode di obi atam na sɛ wo ne no ko wie na biribi ani na nipa de sisi wo a hwɛ sɛ wɔwu wɔ hɔ agyimifoɔ ne stafoɔ agyimifoɔ ne figafoɔ agyimifoɔ a yɛpɛ sika koto mu tia yɛnkyerɛ wo kwakubɔfoɔ yɛnkyerɛ wo ade kuro nti a wokɔ ade ɛdeɛ paa nti na 1 2 3 4 5 ɛdeɛ paa nti na wokɔ maame maame agradaa wokɔpa no kyɛw sɛ agradaa mesrɛ wo mepa wo kyɛw ɛɛ sɛdeɛ na mesi ne wo teɛ no ɛyɛ nipa bi sɛ nipa bi me ne ɔka bɔ mu koraa no a na nipa no wasa soso gya agu mu ɛɛ me na metwɛ sɛ wo sakra no ka me me ɛɛ metwɛ sɛ me deɛ nka bɛyɛ gye me kɔɔ akwaku wonim ne hunu wonim pampa wonim mpotɔmpotɔ saa na kwaku bɔfo wayɛ wayɛ sɛ mpampa ne mpotɔmpotɔ ne nuhunu me papa no metu fo mekyerɛ baabi a ɛsɛ wofa nyɛ wo nkwa na woakɔ nyɛ wo nkwa na wonim kasa wama me sika tɔ aduane adi da ba woayɛ mmerɛ ma ghanafoɔ ne wiase nyina mu sɛ woayɛ mmerɛ hwɛ yie baabi a wogyina no ɛhɔ toro hwɛ yie na woanhwe ase kwaku bɔfoɔ hwɛ yie na woanhwe ase kwaku bɔfoɔ hwɛ yie na woanhwe ase medam ase aburokyerefoɔ ghanafoɔ god bless you I love you. Me deɛ kwaku metu fo menya m'adwene sɛ medidi w'atam na woamma w'ani amma ho so. I love you.